Hello, ebusuafo, Maestra Jacqueline Masaba makwemu biom. Mejide so bia ho ye. Mejide sa me nso me ho ye. Na no yesua Twi Atwerɛdiɛ alphabet. Yesua Twi Atwerɛdiɛ. Nti mpacho so wonhwe sa video na bomode na hwehwe e wo Twi Italian school ha say. Na bomode na like video no na afi beto aso e wo enne enso die so. Ene ye behwe eningije brofo beka se vowels Twi kase mo no ye wo vowels ahodo ye wo vowels meka nsa atwerɛde ahodo nson ena ewo mu a e I o ena u but you ati ase in the sa atwerɛde yi ni nyina wo ye beka ne say sa eningije ni nyina wo atwerɛde ni mu meaning say ye de brofo bata ho beka say atwerɛde ne ye alphabet no emu no wo behwe emu no na ye wo eningije enso so ewo mu mejide se wati ase enti no atwerɛde eye alphabet na afi eningije eye vowels ena atwerɛde mako a ye yifi atwerɛde dodo no mu no eye enson ene na me bubo so a e wo screen no so no enti mejide se yesua bibi kakra enenso atwerɛde alphabet ena eningije eye vowels. Okay. Inti yedi besi ha say na ya kai say alphabet na nkasa eye duenu mienu eye 22 eye Twi Atwerɛdiɛ no kokase bie mu a ewe bia ne na atwerɛdiɛ dodo Italian mu say eye duenu baako eno nti ne bomode na like video yi na chenso share na yentimi enko etire yemba yenka ye Twi no yenka ye Twi yensa enko back enka ye kasa no ense se Twi no ye refi nti ye de besi ha se na maka se hwe ho so ye eda foforo nso ye besan ye hia. Bye bye.